Me, I will advise him sɛ ɔnturo ne weight nyinaa ɛmfa ma Isham na ɔmboa no na ɔmo ntumi nyɛ adwuma no yie. Of course, this is a party a ɔmo yɛ party nipa baako ɛna ɔmo kɔ into contest. Ɛyɛ family affair, nti sɛ abatoɔ no akɔ awieɛ awie a, ɔmo nto biribiara ɛmfa nto nkyɛn. Menim sɛ ɔmo ba bɛkɔ national. National no will decide. You see, obiara wɔ ne interest. National foɔ no ɔmo baeɛ no, obiara wɔ ne interest. Nti sɛ national foɔ no so yɛ smart a, they should look up for people ɔmo a ɔmo lose elections no na ɔmo hwɛ all those nkurɔfoɔ no nyinaa into their favour. Ɛno na ebetumi ama ɔmo anya stronger team. That is the only thing. Now I'm told sɛ Ma yɛne ɛyɛ yɛne ayɛ nua Koko Asafo Agye ni nkɔmmɔ. Ɔno ɛkɔe sanka party no nto no so aba as a regional communication officer, and of course, obviously, he couldn't win. Koko Asafo Agye, good morning. Good morning, Kofi Asante. Menka ne sɛn, better luck next time. What happened? Kofi, maame, fa akɔnya so nkyia na menkyia Akoma FM atiefoɔ. Deɛ wɔ mu sɛ nnura yɛkɔto aba na delegates no akasa. Ɔmo kasa, ɔmo ka nyinaa ne sɛ ɔmo gye di sɛ ne nua Abbas ne Odin ɛna ebetumi ayɛ adwuma no. Deɛ meka nyinaa ne sɛ yɛ respect saa decision no na yɛda ɔmo ase. Deɛ ayɛ aba abɔnten a ɛha me kakra no sɛ ebi mu adwene yɛ ɔmo so Asafo Agye lose election deɛ, one way ana party adwuma a ɔyɛ ne deɛ ɔkasa ma party no, one way ana ate ne sunsun so. Kofi, deɛ meka kyerɛ atiefoɔ ne NDC foɔ nyinaa sɛ Asafo Agye, I remain in high spirit. I've already gotten over saa adeɛ wei. Ɛyɛ elections, ɛnyɛ first time a mekɔ bibi, nti obi a wayɛ wɔre bi afa n'akoma nto ne yam. Anɔpa yi, mene me nua pani Abbas akasa akasa for almost bɛɛ sima bɛɛ 8, akasa for almost bɛɛ 10 minutes a ne nyinaa nkɔmɔ no nyinaa tia wa ne sɛ yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so a yɛn mu no yɛbɛka yɛn nimdeɛ ne yɛadwene ne yɛn nyansa abom na yɛayɛ kwan yɛbɛfa so a communication no ebɛnya road map a ebɛtumi ayɛ na ayɛ yie na yɛtumi increase yɛ vote wɔ Ashanti Region. Nti ɛyɛ Abbas awoe no deɛ, but yɛn ntɛm ɛyɛ kama, ɔno biara nim, nti obiara nka n'akoma nto ne yam. Mewɔ Asafo Agye, I remain committed. Kofi Asante koraa deɛ, wode wonim when I started communication a mo mu a mɛkɔnya issue bɛbɛn mu no, ɛne nkura position biara. Saa ma meyɛ adwuma ma partyfoɔ, me mmɔden bɔ so ɔmo ani a ɔmo to me din the fireman no, na menkura position biara. Nti sɛdeɛ ɔmo nim me a mekasa wɔ radio so bɔ party no bɛwi no, yɛbɛyɛ ne ayɛ no mɔ kɔpem sɛ party no botaeɛ no yɛ ani so ade hu sɛ yɛ pere tumi a 2024 mmiɛnsa bɛka. Nti ne obiara koma nti ɔmo a ɛmo susu sɛ bi a mahu sɛ NPP foɔ no bi yɛ na Asafo Agye ɛɛ deɛ, bra bra, ɔmo ntoma a bra me NPP poster koraa bɛba no dɛm mu a menya malaria. Nti sɛ NPP asɛm paa koraa deɛ, mempɛ sɛ maso bɛte bi. Nti partyfoɔ, obiara nka n'akoma nto ne yɛ wei na mabrɛ nti na me voice wɔ fam because yɛatɔ 47 regions, ɛnɛ ne the only time a me rest akakra mɛtumi aba me na bɛbɛ 8. Wotiri sɛ deɛ na deɛ na ankɔ ama wo? What happened? Kofi, ɔn sɛ election deɛ, ɛnɔɔma bebree ɛna epie. Deɛ mɛka nyinaa sɛ Nyame ne hene. Deɛ mɛka nyinaa sɛ Nyame brɛ so ne mmirika. Deɛ epie biara sɛ me nyɛ magician no mo delegate n'adwene. Obiara wɔ ne reason a sɛ ebi to maa me ɛna ebi nso to maa me ne Abbas. Deɛ dodoɔ naa na to maa Abbas. Obiara wɔ reason nti a ɔto maa Asafo Agye, ɛna obiara wɔ reason nti a ɔto maa Abbas. Nti mede anidie ne obuo de ma saa reasons na ɛkɔɔ so wɔ ɔmo adwene mu. Nyame na onim yɛyɛ ma ne ba. And the decision was taken yesterday. Yɛhwɛ sɛ adwuma no ɛbɛkɔ so. Yɛn nyinaa yɛ firi fie aba abɛhyia mu as abusua baako as NDC. Yɛbotaeɛ yɛ baako pɛ sɛ party no bɛba power. Nti ɛno na Kofi sisi esi n'ani so sɛ kwan a esi a menyɛ osi adeɛ baako a ɛwɔ sɛ partyfoɔ te aseɛ no sɛ regional executive no ɛyɛ different from ordinary party members biara. The only difference ne sɛ ɔmo na ɛyɛ decision making body in the region. Kofi, so ate aseɛ saa? Yeah. In 2018 no, aba a ɔmo to maa no no nyinaa na n'ase kyerɛ ne sɛ yɛpɛ sɛ Asafo Agye kɔka decision making body no. Now, aside sɛ menyɛ part of the decision making body, it doesn't change anything for me. It doesn't take anything away from me as a communicator. Kofi, so ate ase? Nti obiara nka n'akoma nto ne yam. I will continue to serve well in the NDC. I remain committed and loyal to the NDC forever. Kofi tie, forever. Nti adwuma no, ɔmo bɛhunu fireman, ɔmo bɛte ne nsa. Nti obiara nka n'akoma nto ne yam. Nyame ne ho, Nyame na ɛne ne fa. I see. What next for Asafo Adjei? Obi, ɛyɛ too early. What next for Asafo Adjei sɛ mɛkɔ so asom party na ayɛ adwuma, ayɛ adwumaden, na yɛ nyinaa adwumaden a ɛbɛyɛ no, ɛka bom na ɛso aba 2024 a, ɛwɔ na ebi a yɛbɛhwɛ deɛ social de bɔde ho bɛfa. Until that, ntumi nka biribiara bio, because you cannot tell somebody about what you don't have. Ana deɛ meka wo nte aseɛ? Yeah. Nti Kofi, for now deɛ, biribiara ni hɔ other than sɛ yɛbɛkɔ so asom party no, na deɛ ɛwɔ mu a yɛsɛ de bɛboa party no, yɛde aboa. I see. Now wonim sɛ at what point in time who say you were losing? Oh, saa time na, in fact, I was not close to baabi a na ɔmo kan aba in the first place. Nti ɛyɛ course ɛna ɛbaayɛ ɛna ɔmo amu nso ɔmo sɛ ha minya ase, ha minya ase, minya ase. Ada na wonyɛ close to baabi a na yɛto aba. I was not close to baabi a ɔmo kan aba no. And I was not supposed to be there because I had agents there. Wate ase? Nti agents no na ɛbɛma report sɛ bi ha yɛnya se ha, because na yɛ five voting centers. Aha, nti they told me sɛ ha wɔnya se, ha wɔnya se, and yɛnim the number of delegates. Nti wo sɛ wɔnya se, wɔnya se, wɔnya se, you know sɛ yɛyɛ two pɛ, so definitely the rest of the numbers are for obi foforɔ. So wate aseɛ? Nti so ebisa m at what time? It was at the counting stage ɛna agents bɔ wɔn amaneɛ sɛ this is what has happened. I see. Ajay, I wish you all the best. Meda ase paa. Yɛbɛkɔ so adi nkɔmmɔ. Aha yɛ Akoma 87.9 FM. Ɛne de aduane aba Kofi Asante ne ma menkɔ ahoma so na mene one of the don